Okonkoni yede ni munyam na ase kase ema wo. Wadom arakwa nanem so Awurade aba wona ase yi. Ye ba beti wasem. Na mkronkron tumi so kasa kire yen se de be ya Awurade be firi ye be kɔ no ne ye kɔ no ho ode nkase mu. Ye da wase. Wona Awurade Yesu din yi mu. Amen. Yede Nyankopɔn ase se Nyankopɔn so aka yi nyina ya bo ano. Inyina enim se na semunti na inyina ye hia ase yie. Last ye mamo enkai bo bi se nyame adom a ye be semina bi ama omo a enware ye ana omo a epese ware ye. Ti Nyankopɔn ma ho kwae a enye mo kuma sefo nko a emum eye yenu anam bride of Christ fo bia obi a oteme nka bia enkai bo no a opese ware de enkai bo no waka ho bi. Nyame adom a se bibia mo bomu di a 6 July and Ebishia. I don't know. I am remember. Young upon our choir 6 July. Here said Ebishia Anopa 10 a.m. 10 near house here. Into Yanshan also. Now, in I do say, change the Bia Bemunsua. Ebama Obia so acting. Amen. Nana, if I say, in a Casatre, now you do 3 years for. Sansa yina na ye Nyankopɔn enche akɔ enu da nche nso a ya na ye Nyankopɔn nsam nsira de ne wode ma se nyina no obi ani hɔ a Nyankopɔn nsira na wɔmpɛ Nyankopɔn nsira eguahodo bebre ebi eya pomoden ebi ye sika ebi ye abrabom enkoso e wɔn hu mfam nsira wɔ hɔ a daachi bia no Awurade bɛba na wɔbɛfa ye ne nyina akɔtena ye ne a yɛne ne tena akoma mu eyie na ya nye ne bɔne ama na ntwene ho amfiri ye ho no daachi bia no yɛne ne ba akɔtena na ya na duru bebe nso a enipa etimi ne opepa sɛ ebe bibia ma Awurade duru bebe na nipa ya abrabɔ mu na abrabɔ kora akɔyi ama yɛn ana mponya abrabɔ kora na akɔyi ama yɛn a duru bebe ya na nyame nsam nhyira no ya na enya akɔm nkyene ne mpa abɔ nko a na Nyankopɔn hyira yɛn ɔman nso Nyankopɔn tumi fa so hyira nipa sɛ nipa eyi bibi edi ama Nyankopɔn no sɛ de wo yi ama Nyankopɔn no enye wo den den a so Nyankopɔn so yi bibi ama won so enye ne den bi mo so da ye de ma Nyankopɔn no sɛ ye den den a ene me hu Nyankopɔn so ebe ne den sɛ ono so obebi osoro empoma na wahwie ne nsira nso ama yen ti ene na so amene ma kan sɛ God is not a beggar. Asem nyina sɛ God is not a beggar. Onyankopɔn onye ɔsɛsɛfo yen he no nso Onyankopɔn onye ɔsɛsɛfo Nyankopɔn onte sɛ beggar anasa onye ɔsɛsɛfo bi a wɔte kwa nkyɛe ɛna wɔn sɛsɛade nti bi a ebetumi di ama no bi a no na di ama no mfanhyɛ mo abi ne mu saa Nyankopɔn no Onyankopɔn ente nkwa nkyɛe bi. God is not sitting on a roadside asking for money anasa begging for money ɔte nkwa nkyɛe bi ɛna mobrofo bi ɛna ɔhwɛ sɛ bi a adomfo bi bɛdom no ɛnyɛ saa momfa nsɛ mo adwene mu pa yie pa ɛni sɛ Onyankopɔn ɛnyɛ beggar ɔnyɛ ɔsrɛsrɛfoɔ deɛ a na nyɛ deɛ yɛn pɛ biara na ebetumi de abrɛ no deɛ a na deɛ yɛn pɛ ɛna yɛde abrɛ no because ɔyɛ ɔsrɛsrɛfoɔ nti sɛ Onyankopɔn ɔyɛ beggar deɛ a ɛna ebetumi bibiara abrɛ no ne mo sɛ yɛfa ne sɛ ɔnyɛ beggar deɛ a on sɛ beggar deɛ ho tie o deɛ ɛho ntie o ɔde ma no ɔbɛgye but Onyankopɔn deɛ yɛntiti ne sɛ beggar obi a obɛtiri Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn yɛ beggar bia ɛyɛ insult no on insult Nyankopɔn ayatemidie odi natem me he no so pa yie pa ɛdi sɛ deɛ ka na yɛsɛ yɛte ase ne sɛ ewi ase ɛne deɛ ayɛ mu ma nyinaa na Awurade dia asase yɛte so yi ɛne papa a etimi de tena ase ɔsoro ɛne asase ase biribi a nipa ma de tena ase biara no ɛwɔ Nyankopɔn dia ɛne sɛ saa Nyankopɔn yɛ sɛ yɛtiri ne sɛ beggar mo yɛnte ase sɛ ɛne biribi ani hɔ a yɛbɛtumi anya firi Nyankopɔn hɔ. If we treat God as a beggar, then he has nothing to give us or offer us. So you treat Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ɛyɛ obi a ɔmɔbɔ deɛ a anaa sɛ bi a ɔyɛ obi a
ɔsrɛsrɛfo beggar bi dia oni bibi papa bi oni bibi ade mayen me he no nso so oni bibi ani hɔ a obetimi dia mayen di mra Yesu Nyankopɔn kɔ no ni mum sɛ Nyankopɔn epɛ edume bi a yɛmfa de yewu bi mɔba na afɔde mɔba afɔde yɛ ma no de onipa bi a Nyankopɔn de ahyira wo no edume bi a Nyankopɔn ɔse fa de wo bi na fa bra na fa bɔba afɔde yɛ ma me na me nso wani munyam sɛ saa ɛkwan sɛ bɛda hɔ ma yɛ de a na wɔse yɛde suro ni ahopoɔ ɛne akoma pa ɛne akoma ɛpɛ ɛna sɛ yɛde de yɛwɔ bi ɛbrɛ asafo awurade privilege kɛsɛ ɛkwan bi na yɛnya sɛ yɛmfa yɛwɔ bi ɛmra mɔbɔ afɔdeɛ ɛmɛ Nyankopɔn na on sɛ ɛba sɛ Nyankopɔn ɛto yɛ nkara sɛ deɛ wowɔ meba mahyira wo abrabɔ mu mebɔ wo ho bae mehwɛ wo so wo korɔ no ba nyinaa no ebi anka sama bɛto wo abrabɔ mu kwa ebi anka wo ntimi nanso ne nyinaa mu no bra bɛyɛ biribi hyɛ mani munya na manso menso wani munya mu a na sɛ yɛmfii no a ɛba saa de sɛ Nyankopɔn sɛ yɛmfii no yɛna kɔyɛ sɛ yɛtitini sɛ wɔyɛ beggar because beggar deɛ wopa ɛna wɔma no obi ɔmo srɛsrɛ adeɛ yɛ paa ɛna ɛdeɛ ma wɔn ebi wa yɛmfii wɔn ɛna afei adeɛ baako yɛni kante aseɛ sɛ yɛka sɛ obi yɛ beggar yɛ obi ɔsrɛsrɛ adeɛ obi a ɔsrɛsrɛ adeɛ obi a ɔte ohia buruburo mu a wɔn yɛ sɛ ne ho nso na kwa oni biribiara na saa nipa no srɛsrɛ adeɛ obi a ahia no paa ne ho kyerɛ no oni hwee yɛ sɛ ɔda nkorɔfoɔ yɛ sɛ adomfoɔ bi na dɔm no a na ebi onya biribi adi anaasɛ onya biribi adi atenase nti obi koraa mmoa no a na ɔbu ada mo nyinaa mo kenka Nyame asɛm no Acts chapter 3 verse 1 to 3 Acts chapter 3 1 to 3 nso a na nipa bi a na ɔte evanse bi asɔre fie na aboboa no a na ni na yɛbɛkenka wo kakra na ntimi ɛmmoa mo obi mfa Bible no a obi amfa the Bible ma me hwɛ yɛmfa the Bible nkɔso ma me hwɛ as a good Christian obi yɛ ba a mo Bible aba very good ti yɛkenka Nyankopɔn asɛm no ɔmɛte aseɛ sɛ ɔse na ɛkɔ ɛdɔn a ɛtɔ so nkono a wɔyɛ asɔre wɔ mu no Petro ne Yohane ɛbɔ anan ɛkɔ asɔre fie na ɔso ɔbɛɛma bi a ɔyɛ bubuani efiri ne na yɛm a ɔde ne bɛto asɔre fie pono no a wɔfrɛ no fɛɛfɛ na no a wɔn a wɔkɔ asɔre fie no ɛhɔ ɛmɛmenka bi wɔn a wɔkɔ asɔre fie hɔ no mo buru hu adeɛ ɔbɛsrɛ wɔn mo ɛkɔ asɔre fie hɔ mo buru hu adeɛ amen ti ɛno nso no saa nipa yi ɛna bɛto asɔre fie gate na no sɛ tingo ɔmo a ngɔfo ɛkɔ asɔre biara no na wɔsrɛ wɔn amanfo mo nomyɛ wiya no atwam saa obi a Lazarus nso ɔka Nyankopɔn asɛm no Luke chapter 16 20 to 22 nso a yɛkenka hɔ bi hu no Lazarus nso no ɔyɛ the same thing ɔno nso ɔyɛ beggar ɔsɛsrɛfoɔ ɔno koraa no nso yare tia no mɛnkɔfo bi a ya no ɔmo taa yare no ɛna taa ɛsrɛsrɛ adeɛ ayarefoɔ nti wei sɛ ɔno nso no Lazarus nso no ɔyare tɛne kɔ akɔto skani bi nso gate ya no ɔno nso bi a wɔtwa mu a ne bi anko ama ne bi adi nso ɔyɛ beggar na yɛse yɛmfa Nyankopɔn saa sɛ ɔsrɛsrɛfoɔ bi a wɔte baabi na adeɛ hia no na oni deɛ wɔdie na ɔmmɔborɔ na ebi a adomfoɔ na dom no saa ne yɛfa Nyankopɔn yɛ picture saa ɛde picture we na yɛde saa ɛde si ani so de bibia bre Nyankopɔn a ɛyɛ insult yɛhɛ no nso ne kan sɛ nipa bi wɔ mampɔn akyɛ paa sante mampɔn akyɛ paa yie maame bi na n'ani afira na me bia no ɔne ne ba ɛna nam ti okura poma ne ba ne okura poma ne bia ne ba na osom na odi akyi na chance bi kura no na wɔsrɛsrɛ adeɛ nti ɔne deɛ ade bia ɔsɛ anyima ɔto an sɛ agya wa na nim sɛ me deɛ meni bio Ewurade na wɔgye ahiafoɔ amen na ɔtokɔ na gya obi hu no mɔbɔ a ɔde bia ato chance no ɔgya ɔnya kakra adwomfoɔ na dɔm no ɔsɛ agya wonim sɛ me deɛ meni bi ɛno agya n'ani afira ɔsrɛsrɛ adeɛ na saa sɛdeɛ nipa bi de adeɛ ɛbanse sika ɛkɔto mama no saa na ɛne Nyankopɔn ɛbɛtena anaa praise the Lord yɛse Nyankopɔn
ye betizire say so e say ye fa Nyankopon so oye o say for beggar na say ni say fa ne saa ti Nyankopon onye poor man bi o ti ba bi a say be wo say srade de he no nso nti nenye say enya ti ase saa de a nanso no un say de o say for de do de mama no bi a obeje me fa nhia de o de mama no bi a onye obi nya kwan si bi a na o de atuma ma no say bi a na 20 pesos bi a na 50 pesos kwa bi na neso na o de atuma ma no okone be do de mama no bi a ne oni e obeje tinya saa Nyankopon so ye ba no so Nyankopon de mama no bi a obeje di Nyankopon no e ba saa de na eye animti abu o mo se ye nyina wonte ase be se beggar has no choice obi a was less ade de oni choice bia ye obenya de won sa beka ana de be ma wo ana abegiye mom ye mfa ne saa ana ekwan bi abefa so de ma no bia so de ono so obeje ekwan bi abefa so bia se kwaso ono oni bi ne ho kire no obi a mo na obuada eni sa wo ti wani na ade ama no wo so na kire no ana wu mu na ana wo ya ne kyew ana sa wo mu na ana sa emfiri wakoma mu won enye ho no behwe so di ama no nkwa ne hia ti de wo de ma no bia kwan bia obefa so de ama no bia wo pe na mo ye no so se Nyankopon so ti ana se ekwan bia obefa so de bia ama no bia wo pe ana de ma no bia no wo pe se de sa ha ne si etiri mo de a ehu pa ye pa ye nim ti abuo mo ye no so on se eta obu ha obi sira wade abuo ko beggar no obi bi nna na chie no obu na chie no je som ode ama no ha obesom ode mana kuma pamu o wa mfa mana kuma pamu o efra kuma enyim a ye se on de obesom because on de ono na ahia no ode amanfo na ebinim so mi fra kuma pam etimi yesa na asem ne nkosie no ebebo ayi bebre me hu kwa ebe se ye fa so Nyankopon etena on se obi a osesefo bia no on se people don't respect them nipa ntaa mu wo mo munyina mo jitu me se beggars die amanfo ntaa mu wo mo na nipa so they despise them nipa gu animtia nipa gu ebu omo se srade animtia na se saa ne so ye ni Nyankopon betena de a so Nyankopon otekwanche bi ana de ahia no ana ye pese ye bi ma no nti ye mu no de metima bla no bi obeje a ye se ani ehu papa ehu papa na me se o mo se ade nyina ye ka besi asem so ya na enye o mu nyina ne o mu ye nipa mobo ni o mu nyina ne obi o mu ye nipa mobo nipa twam da bia saa ne Nyankopon so ye be ye no ana se edume bi Nyankopon no je ye mfa no ho je ye kosa ye mfa no ho ane ehu pa ye pa yese eni se ye fa Nyankopon se o ye beggar na ahia no ne ebia omobo woni bi oda adomfo nti do de mema no bia obeje ekwan bia obefa so bia de ama no bia de na ode abra no bia ne de obeje ndisa e be ka Bible no wo se ekom de no a wo nko omusa ye mu bia se ekom se Nyankopon se wo se ekom de miame betu se ekom de mia mo muti asase so no ni nse obia bibia de ewiase animu de wo mo nyina na erwade de enka Nyankopon asem no Psalm 50 yenka kakra Psalm 50 verse 9 ni ehwe se Nyankopon no san ye nso ye afode ye bre Nyankopon ye be se Nyankopon osida ye but se ye fa ne se oye beggar bi na de bre no de a ene mo nyenwu se bi papa bi amfiri mu ma bibie returns bi eni ho a ebeba mo ye he no nso na wo se yenka kakra Psalm 50 verse 9 to 14 wo se memfa wo fie mu na ntwinini unyamuo mu empapo ebire se kwaye mu emwa nyina wo me mepo apem so emwa ninim emepo so ntakrabo nyina ene na ewura mu emwa do nyina ewo me ho se ekom de me a nka me nserew na wiase ene ne maye ewo me medi anantwinam menum papo moja fasedafo de ebo Onyankopon ne tua wabo ade ma de osoro no na fremi hia demu na meje wo so na wasema ni onyam amen on se odwade kan you so o se ewiase bibia ene dia
Eni say aka ne no e de nantwie ni mmo agbafode no wo se me no say me say me hia bibu a ewura mo modoma nyina ye media bibia wo me ti ekom de me a ka me nsrew ne sa say no onyankopon no nya ekwan ni beda won say wo gbafode ma wurade a wo se fasida fode e bo wurade na de wa hye nyankopon bo bia ma na frɛ me hia da mu na megye wo so ya na duru me bia kristofo ye bom pae a eye se awade Israeli o awade boa eye osoro etie ye wa manie mu awade gye ani o osoro betie nanso na eduru me bia ya na gese nipa etimi eduru bia nipa nso eye bibi ekire nyankopon se awade me kire o me do me kire odo a me wode ma wo a odo no ya kire nyankopon no ayamia yeyi na die wo nyankopon anim no atwe nyankopon so nsira kran so ebreye te eduru me bia enye awurade anu na ebema nyankopon esana behweye ebi wo se tua wabo ade ma awurade de wo kan na otire mu no de wo hye awurade ho bɔ no fama no na fra me hia da mu ɛda ho kyere wo abɛkwa ho hia mu a obehu wo se ndia so asa no de sa abere fra me hwɛ se me nye wo so a na me nse na ama wo so nse ma ni munyam a de duru me bi a mo hu nyankopon se oyo nkasie bi ɔbɔ ade bi ana ye de bibi ɛkɔma no na no nso yɛba saa no a minim sɛ yɛte ase saa ade ne ni sɛ yɛde ade a ɛho nteɛ ade a enhia yɛn ade a asɛm wɔ ho bibi a adidam deɛ yɛyɛ mpɛ adefo yɛde kɔ nyankopɔn ne mu a ɛnyɛ korakora ɛkyerɛ sɛ yɛbu na nimtia sɛ wɔyɛ bɛga ade a yɛyɛ kora yɛ mpɛ yɛkɔto akene ɛho nhia yɛn asɛm wɔ ho obi akɔtɔ kaa bi kaa fɛ paa na ɔte mu ɛna nkyɛnkyɛm a ɔde kɔba fɔde ama wurade ɔde nkyɛnkyɛm bi kɔba fɔde ama nyankopɔn de ɔno kora ɛha no akora no a ɔno kora ɛho biribi ɛnyɛ yie no ɔde kɔma nyankopɔn ɛbɛso nyankopɔn ni ana ne die ade a yɛyɛ mpɛ ade a yɛkora yɛ mpɛ yɛsɛ yɛto atwene ade bi a yɛnyama na boro so no it is the phone bring nyankopon is an insult to God eya temidie pa ma nyankopon pa say the phone bring nyankopon o say ohini kasie bi o ba bi na o de ade e koma no a na picture say o de ade e koma obi o stress ade a o mienu no say na tie so o wetin the phone bi a koma otumfo bi a o te ba bi da bo ntimi fa ade phone bi a koma otumfo bi o te ba bi no amfa na say da bre wo mobo da bi ihe no nso yes when come Malaki Numanoa, Malaki chapter 1, 6 to 10, so I ain't careful. Malaki Numano or Tree must obey the Jenny. Na akwadi ni urani. Na se ejanemia, many dear were him. Na se uranemia, Misuno were him, as self riding or catch them as of for a mubu midianimutia. Namubisa said, a dear money a boo dianimutia. Mode pan one and who come a brema for the bochiaso. When you know to the cano. Or some of the pan no and who come breme ma for the butcher aso e o ma de o ma then to aso na mo ka se e de na bi kom ho se mususu se ewade pono e ya de a otumi bu na nimutia ewade pono no mususu se etumi bu na nimutia ma ne yie ne no nko na se mo de abo ni frani e ba bebo afode a enye bone ana na se mo de apache ana wa erefo bi e ba enye bone ana fa kome wa menado na hwese na ni be so ana obehwe wani mu ana asef wade na wosie so say na me kan say bega de do di mama no bi obeje e kwa bi obefa so di mama no bi oni problem say efiri wakoma mu o say efiri wakoma mu o so obesiri o na di ama no say won sidi o so obeto dia obeto na di ama no obe na kyew ana ba mu na onye ho na obehwe wodi ama no nko ade nti e kwan ya ye fa so de ade e ma beggars ho ena ade no ya na yemu so de ma wo de sombo ye ma wo de sombo ena wo kana ase se ti mo so Israel man ti mo fi senti me ma fa olobochi ano aforibochi me dia no ye ti mu na nimutia se de pan no hu akum e ba wurade pono ho ne de abobɔ afɔde ama wurade nti mo anti eye na odwan a sebe na ni afira odwan bi a na no ma nsuo aponchi na no ma nsuo ana mo de baba afɔde ama wurade anya bɔne
ana o ka se saa de o de obi obo obi ase abra bo mo pa ni pati bi o bo awo na o ko da na se na o de ahoko bi a o nanu etwa ahuro na de akoma nipa na so o de wa yama mi ana me de ahoko a enya nim ti ebuo enya obahwe anim enya bufuo ka se pa ama no se na obo hu an so na aponche a wo twende no koro aponche bi a nisisi nyina chia aponche bi a wa fon pa yie pa se be ne to nyina aye pacha wo hu ana wo de ko so we die papa wo yama me no na me ne beda wase obo ka madam fa ko she say ana ba obahwe anim fa komo opani hwe fa komo amado hwe political power bi obi a waboa wo abrabom na obi wa mo nya gina bia bi na se me koye na doya a na wo de ade a enye enso eye wo ma eni sa na eni Nyankopon betena se Nyankopon so ebu ne so na fa bochi ya no ebeti na bi akoso eno ka ti asofo no se enka se ka mokora mutumu ka no go bia kora mfa de fu bia ama eye better se ye ja fa bochi ya no sa se erwade fa bochi ya no ebi yetimi dia de fun bia timi ekoso enu anam moma yonso yemfa ni die no obuo kase ema Nyankopon obuo kase moma yemfa ma wurade anya se Nyankopon hia bibi Onyankopon ana asorofo hia bibi edi o die ye be bia no eye da bi amen obi a ha se nti enim die de ade no ebre no so se wonim die se yenim die ewo se ye de bre no a enye se ebia ohia sika nti sika bi ha de bebre no bia na obeje ohia sika ohia Nyankopon ohia sika de obu ha nso ohia sika pa wo to na japade bi na se na osi hia sika de no wo kwa de o de mama no bia no obeje Nyankopon nya saa o mo me hia no nso yese metimu bi o nyese Nyankopon ohia sika nti ohia sika ade ahia no enti de orema ko bia na obeje die but obeje na bufuo mu mfa nhyɛ mo hwene mu obeje na so ade na wo gye no wo gye na abufuo mu wo gye emuna mu sa ade na wo de ma no de wo de ma no enso nani me ha no nso nyina nka so obeje na enso obeje na abufuo mu aha enti odi aba aponchi ni freni no mo de ko na fo ribochi aso nti mo ansuro asafurade fo ribochi a sika ho ntie ana ye de ko ba fo de amawurade se ye Nyankopon fie na ebi ko ano a onyame aforo ye de ke fe ne correction no aye offering no no obi de ba e de aye afode o eno so aye afode e na de bra wurade eni obi ho a ohwemu obi ko anso bi ana me ka se wa yesa ne kwansi bi aguo de bia no o de oyiye okwa no oyi ba akubi no de ko se nipa na setena mu no de ma no de a Onyankopon hu se na ho ode no de ba no obi wo ho a na bra bo odi sa de se kwasi ada ana ready to se omu yehie mu obi odi sa de se sa de we de memfa nko Nyankopon ni ma wabo ne tirim po abia da se me meko Nyankopon ni ma me de se efiri se de se konkwan na meko Nyankopon ni ye weta so a Nyankopon so shira ye amen na se obeje nanso enye ne papam obeje nanso obeje ne de be mu abufuo mu ne papam ni Nyankopon je wa de bi obufuo mu a ne ye se hun se abufuo be ebeba de oni bra mi ni de oni ade we na ode bra mi sa ade enye se Nyankopon se be Nyankopon ni bra de da bi mo me nya sa adwen no ne mo me ntutin se oye beggar so na kwa ye se ebi kura no a de doing more than tithe enye se da ho obi a Nyankopon we Nyankopon asore ba ana odin we Nyankopon krata mu bia de enye se da wo se sisika ba wo nsam a ehon se ye de ye chen ne tithe fo no eye ba de bia me ka se no bi wo kwa Nyankopon ahia no ne bi wonya bia 1000 Ghana cedis ye fe na kan 10 million no na odi Nyankopon de ewu de obetua na doing more than tithe a na odi 50 cedis na odi abra Nyankopon se Nyankopon de ani eye in short eye temdidie pa wo bibi natem nya se Nyankopon hia sika nti se say doing more than tithe this and work now nipa no won dey come Nyankopon say doing more than tithe nti wa huni mu fo wo tibu ankasa nkyere wo
Tis Yankupon, yes, he can do the man will be a budget. Any pana Yajuma, Yamian and a brabo, Nasatinemo, Obia was soon in Star, Obia was on an idea, Obia was soon Yajuma, a Bensu on Casajuma. Now, when Nipano and India, Obuha, Minipabia, when I say, on the savings away or when you are saying, dear, and you must find an order, say, okay, dear, Musubi, I said I met you and do her order. I was saying, the Hana Bank and I check that account to Street Amano, because if you are no, if you are baby or near the other. Just said, so you're swinging upon Mencanasa, and just said, yes, I was swinging upon Nipano said, what's swinging upon one. Then young upon Adomus and young upon is now a brabo. Now we are Juma, now we are 10 Van Sebia, 100 Ghana cities here. When young upon a dear woman, and can't I say, find this, I could say, me doing more than tight in here. I have before. Oh, send young upon before, they say young upon his say, a woman, open the same friend you be now, as a beggar, because Unyesica. The never come and be asked me doing more than tight in your budget. Hey, who told you when I got actually war? The old things as a beggar. Our chick one say beer, so Unyesica, and a ABN, yes, Muhi, na ehu papa. Send upon the bumudu, no more than 1,000. When 1,000, I say we are tight, and I say we are tight. Hey, I don't know for, huh? How many can you so tight, and I say we are tight? Aha. And the tight of one, yeah, man, a brosso. Tinesa Bia, yen Piata and said, many Madame Fudia knew. Now, Debbie, and that's how, dear young poor the man one, and I oh, young man, young go for the advantage for tight or more or so. And this is the final upon said, oh, yes, the Cadia. Yes, it said, a Quambiana Jabrero. The Benjamin upon Crown and a so, Tiene what they must say is swing upon pan, near Bunyangupon, near Dunyangupon pan, meaning the brand of Christ of Walker here. And I make us said, Namibu, many men to be a farmer said, yes, our year, any papa, money passo. Now we don't see the Binamia above 4 or Munim, so above 4 says, no money. And it's a young post, and my son of Obicuras, so Obicuras, and another back can you pay. Grand and for be above 4 crana. No to moon says, see, yes, small. No, actually, Omo says, how we are small for being a free on young pork and Abba. And then only crown again, no way you. No, who had ever obey. A some way, ye can a mood dog papa, and then I may catch them all. A mood dog papa, dear, make us a bunya and what take quite cheap pano. Asemino and a pin pay ye pa no obesro ye papa. Amen. Yes, say what some to the Bible on a kind Hebrew for a kind or say the phone or some mama out here and you ni papaya dear mamma in Pasocra Mahu him pa and the phone almost honey man upon one. If you know papa man phobia, send nomunims never walk around on my own papa crowd. Hey, Nasania and see who sounds and they been on bay. Who send it in a middle phobia and a bicrano or come and also Obasa and they been on bay. And yet, Namibua actually become wasn't. TSC, woman, men go find us and young point baby. Oh, Yesica, I saw Yesica. To the demand come out be a example. Say, Namibo say, Ubu was young poor, said as a Friday. Yadia Damaso, so some idea. May you see a mouth. Obi Pajuma, no was young poor, send young upon so whom mobile, net a mamma in Saka, the first page in the mouth. Scanning with the mouth, who smoke you know, the amount. Obi at my chef, then, nothing, young upon a beer quiet to one man. Nothing in second, you man. No, you're being so young upon dear. The first pain also they come young upon. Now if you want TBSC, you can't if not what TB, no DSC. Because not or the beer bring young upon some day, no send young upon you, do never bring you beer or budget. Now me help mum. Young upon help mum. And she can't find heaven. You can't see young upon bar, $60 in young heaven. Me de bring young, they made a comment young upon. You say, well, boon young upon with you.
Nyankopɔn hia sika o. Nyankopɔn hia sika o. Nanso ne Nyankopɔn hia sika nti. Sika bi ade bɛbrɛ no obi obɛgye. Ehuma yɛ ni o. Akristofoɔ ehuma yɛ paa. Na wɔhyɛ Nyankopɔn bɔ. Awurade sɛ obi ekwa ato ma mɛyɛ sei na yɛ kɔ Bible mu a yɛbɛgin kan Acts chapter 5. Munyana ma kan wa sɛmpɛ Acts chapter 5. Ananias ne Sapphira. Nipa sɛ na ate wɔn ho asɛmpɛ. Very good. Obi wɔ dem asɛ bia ate ne ho asɛmpɛ. Sɛ nkrɔfoɔ yi ɛwɔ nyame fie obi a ɛhyɛ bɔ asɔre no hia sika a so mo de tre gospel no mo de boɔ na ma bebre ma dwuma ne kɔsoɔ ho kyerɛ ba nkrɔfoɔ bi afɛ no asɛmpa no afɛ na apie obi yɛ bi wɔn nso ne yere nso ɛfa adwene sɛ yɛnso yɛbɛyɛ bi obi yɛ nso nyɛ bi nso Nyankopɔn ne monyam konyame bɛhyira yɛ mekɔ sɛ Nyankopɔn bɔ afei ɔsɛ wɔn asase bi mekɔ tɔn yɛ afei wɔn tɔn wi yɛ no wɔn nya sika ne bae no na sika ne yɛ wɔn fɛ ade a wɔn ahyɛ Nyankopɔn bɔ sɛ Nyankopɔn sɛ yɛ tɔn wodi ebi a wodi yɛ wɔn nie anampɔ de ne nyinaa akora bɛbrɛw na saa wɔn asase ne bi yɛ ne da yie paa na afei wɔn nso nya ɛboɔ kɛseɛ na wɔn nya boɔ paa yie paa afi papapapapapa afei na wɔn de pɛn bɛtɔ ho na wɔn de nyansa ɛbɛ mu sɛ ɛne yɛmfa bi nkɔne yɛmfa bi nsie sɛ asɔre hia sika ɛyɛ sika na asɔre hia nti yɛmfa bi nkɔma asɔre no na wɔn mfa nyɛ dwumadie na yɛnti bi mfa nsie nso mfa nyɛ ntotoyɛ wɔn kɔ asɔre kɔ abayɛ bɔ no a bɛrima no edi kaa kɔ asɔre kɔɛ no ano de kɔma Peter sɛ sika mɛsɛ Nyankopɔn bɔ ndi saa mmerɛ nso no Onyankopɔn de bibi yɛ hwɛsoɔ paa ne ato ama nipa na obi sa sɛ Ananias adena ti asase no deɛ wotɔn yɛ no deɛ wonya ne nyinaa nie ɔso o ɛno ano no na Peter mo mi wa kan yɛnka question ya Peter busa no obiara ani Bible no nkɔ Acts chapter 5 for yɛnhwɛ yɛnka 5 me kai free question ya Peter busa no sɛ 3 hɔ no 5:3 going ɔsɛ na Petro bua Ananias adenti ɔsɛ man kan free ɔsɛ man kan free wa no bɛma bi a ne den de Anania a ne den ne yere de Sapphira kɔtɔn asase bi no oyitire ade no bi sie na ne yere nso enim no de ɛfa bi ɛbaa de bebu asomafoɔ no ɛna ase na Petro ni ɛka sɛ Anania ade nti na Satan ahyɛ wakoma ma sɛ bedi atoro kyerɛ nkonkron ne wɔyi asase ne tirade bi asie ɛwɔ hɔ no na ɛnyɛ wo dea na wotɔn yɛn nso ni wo nsɛm na ade na wo fa asa adwen no hwɛ ɛnyɛ nipa na wadi atoro akyerɛ wɔn ne mu ewu Nyankopɔn wa na ɔsɛ Ananias te ase mi no wɔhwe ase ewuye ihu kɛse ɛbaa wɔn na wɔte yɛ nyinaa so afei mo de asi sɛ ɔba sɛ ade ntina wo ma bonsam ahye wakoma ma sɛ bela ne bedi ato paa kyerɛ nkronkron kyɛ ofi sɛ asɔre hia sika sɛ de bi yɛ asɔre hia sika de ɛyɛ project bebree ebetimi aboa ma asɔre atimi akɔso na obi ahye Nyankopɔn bɔ na obi sɛ asɔre de sika na asɔre ne hia nti o ɛnyɛ hwɛ Peter ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ nipa na wadi ato akyerɛ no what is kind of bring Nyankopɔn sɛ as if God is a beggar. So you are treating God as a beggar. So Onyankopɔn what baby a wo moboro bi o moborofo ti de on de do be bre no bi obegye we be be ya be so nani ekwan bi ya de be fa so ba bia wa hye ne bo paa no ane na wo fa asa adwen no wo ka se nipa na wadi atoro a kire no wo ka se nipa na nipa you see me as a man, you see me as a human being, but unim inside the ho Onyankopɔn na wadi atoro a kire no Peter anka bi bia nkyene se ho tim wa hwe ase wa what ase no a hwa ne ebu na ni so kyin preko pɛ tim no wawu na yire nso ba ono nso ne ndi asi ono nso se o ma fa dwene ba akɔ saa Peter anasam ɛho asam de sɛ yemi kunu kan yɛ no a sɛ ukunu o mo nkosie no o mo na bɔ gate na o mo nya ba saa na won sɛ ɛbɛso a wo sɛ si a sɛ mo ti aso no bia mo yɛ nie mo de mo fi sɛ Nyankopɔn da bɛ o yɛ beggar bi de mo de mo hia fi Nyankopɔn na ho ne hia mo ne mo Nyankopɔn no ankasa na wo boa mo de agye sɛ on de ne ho hia mo on fa mo ho ne mo de mo ha nko na mo de ko Nyankopɔn anim ɛyɛ sɛ de ha ko Nyankopɔn anim ɛyɛ Nyankopɔn dwene yɛ ho nanso eduru me bia akrisofo me ani no korɛ o se asase na ho nya wo dia wa na wo dia na obi na ka sɛ tɔn asase no wo na wo sɛ bɔ wo akoma mo sɛ wo tɔn a wo bɛyɛ sia me Nyankopɔn na wo anya saa on ɛnanam yɛ sɛ Onyankopɔn si etitire sɛ beggar yɛ sɛ bɔkora yɛ ni so
na wo se Nyankopɔn ni kwase abo akoma po wa hye Nyankopɔn bu otumi hye Nyankopɔn bo se Awurade se ubie kwa pa mame a mayesi ya ma obi kura tumi se bo meto ka ama odumadie meto mfidie ama odumadie mayesi ska hodo be afi na Nyankopɔn ahye nipa no a afi ni ye ne de na afi seni ana wo so Nyankopɔn so de ka anka anani asia se bebe odi ska no kono odi ko bebe odi ko all knowing nche nipa na odi ko ne nche no wo all knowing bi obi onim bibia die sika ne dia na odi ko ne nche o die ye mosika din won anim ye mosika din won anim Nyankopɔn ye mosika din ko won anim o ohini bitina wi ase wonu o sika dimne maybe obekɔ kon bi na sika ni bi kan so obe sponsor na ka se na wo ba manim obo sika din won manim na me ye sika din won manim die ye mosika din won anim o ye mosika din won anim o onu Nyankopɔn ye mosika din won anim wona sika ne gete nyina ye ne dia wona sika nipa wona betimi apagye ya abra bɔ me ya abra bɔ ne tumi atumpɔn na ye ho kwa ye nipa nwanwa ne ye ho kwa ye nipa hu hwɛ wa hu no saa sɛ ɔno ni god ɔkomanim ɔde bi asi se mu bebre ho ase asa na ye mu bebre nu ha bi ye dia ni ye hu ma ye ni o ye titi god as a beggar so onim bibia emna police da won sɛ Nyankopɔn yɛn sɛ de ato wɔ sɛ ɛnyɛ wa anyway de nyɛ ohia asɛm de ehia no obi ayɛ dwuma sei na wɔsɛ ɔyɛ no de onya ketu o de onya kasi o sei na wɔnyɛ no ba de yɛ ko Nyankopɔn nkyɛ ne de bi kɔma Nyankopɔn wa ne yɛ ni ana ne yɛ ne sɛ de ni ayɛ pɛ yɛ bo ya mena nim sɛ Awurade ti ase edi hu so ɛna bɛba fɔdeɛ amen amen ne sɛ ase no tika de ne ekoma no no ne hu sɛ wana ɔde yɛbɛkɔ ne nkyɛn ɔbɛsa de akɔ heaven ade na efe sei ndi osi Nyankopɔn ba a wo de ma sei obi yare no wunu hu de wonya o tumi si Nyankopɔn Awurade wo gyemia sɛ wo gyemia magyapa de efa kora me nyina bɛma Awurade na nipa ne bewu a menye dɛn Awurade gyemia Awurade hu me mɔbɔ na wo gyemia afei na Nyankopɔn sɛ megye no fi wo gye no nya hoɔden wi a fei na we no me bɛma Nyankopɔn me bɛma no machine me me bɛma no na wakasa afei na odile kakra afei wo wan sɛ mpa kakra mpa koma Nyankopɔn afei wi ase no na wanyɛ na wonim yenim o ɛna me twam no wotwam Nyankopɔn bre no pictures be no na bɔbɔ da ho be no sɛ de wi ase no nipa kwa na yɛkɔ mo hu we na picture bɔ we be na picture bɔ we na picture bɔ we na picture bɔ sa de be what is happening de be na ɛkɔ so we wi ase we mu sɛ ni mekɔ na nipa pastors be bɔ da ho bebre nyɛ sɛ on be program bi o nyɛ sɛ na Onyankopɔn na yɛn kwan ne yɛn ho me wɔ ne nsɛm wɔne kura yɛn ɛne sɛ nipa wo bi de sɛ Nyankopɔn ne mo nyam a fa sɛ Nyankopɔn ne mo nyam na mo yɛn kɔ daada Nyankopɔn sɛ obi tu kwan sɛ nka kwan bie me paa dia sɛ na mɛyɛ sɛ menya adwuma yɛ paa no a sɛ exams me paase a sɛ paa na mɛyɛ Awurade no wa hyɛ bɔ kakra bi obohu ano apaase na afei ɔdwentwɛn ne maase Bible sɛ Nyankopɔn ni nkwasiafo ho akoma pa ɛnyɛ sɛ Nyankopɔn asɔre hia sika nti yɛbɛtim de biara ba mo hia no nso mfa bibia ansa anko yɛn hia no nso yɛtumi Nyankopɔn ni mu adom sɛ yɛde the best ma Nyankopɔn deɛ ɛyɛ na wɔ sɛ yɛde ma Nyankopɔn amen nti wosi Nyankopɔn bɔ a na ɔde fama no ɔfama na wɔmfom yɛ mo sɛ wɔmfom yɛ ɔhu yo ɛneɛ sɛ wɔsi Nyankopɔn bɔ sɛ mɛma Nyankopɔn me ho tɔ mɛma 1,000 Ghana cedis a oh no wode na so na me de hande ne kura ma ya de me de na hande me nya ade hwɛ wo yi wo ayɛ sɛ wa ya de do wɔtesuru so nanim no hwɛ wo ni ya home wana hane wode ma sɛ ojutum ba sɛ ne home na kwa wo Nyankopɔn nsɛm yene wode ma nyina obi a home na kwa wo Nyankopɔn nsɛm na Nyankopɔn betumi sɛ yene wode ma nyina ohyira ya abra bɔ ma ya abra bɔ ne tumi yɛnkoso o sa tumi no na oni sa tumi no ebise wona sika ne dia oni na sika ne dia me se ohia sika di o na nso hwɛ ni yie na de wode kɔma no fa kɔma na sɛ onyenkasie bi na de kɔma no na ɔma ho ate na ne kasie mu o me nka ne kasie sɛ Nyankopɔn ɔpɛ kasie
ne mo de odi bre no odi se efiri wakoma mu de odi bre no ho te de odi bre no eye na wasena ni mu onyam ne he no nso ade ba ku bi nso se he ne se onyankopɔn no ye didi be nyankopɔn ye obi e fe ne se guilty conscience na conscience guilty conscience obi wo ha ni tibu abu na fo na yen se abrabo aye boyi bi ye mu bi e bosun ye adwuma imu bi eni aye peso adwuma obo hu na ekwan bi abia ma ye paaye e wa abrabom na ebia na bi ka bia enema bi ya ma ye ho no ye ni ehwe enema bi ya ma ye ho no a na ye hwe de ye di manyankopɔn no a na ye tibu abu aye fo ti ye asa ye tibu abu aye fo no mu na edi bi asa di manyankopɔn a enta mo eye mo ye me nkasa nya kora o obia won level me kasa ni pasa na ti ase ye tibu abu aye fo aha mo se ni pa tibu atimi ebu awo fo na wan kasa o hwe enema bi a waya ma wan kasa ho e wo abrabɔ mu a na o hwe de wo ye manyankopɔn no a na wa ni bu awo fo se utibu ano na eni wudi eni ya tibu ana nta na ye die no eno mu ne ya na ye ta pese bi be nyankopɔn so a eno so atan so no eye enso wan hwe ni a ekoso no ano na utibu ani nipa tibu atimi wu na mo be koye ebe kan ye tibu ho asem nipa e conscience ana e kan conscience ana mo ka te ho mo kan say ana mon kan te mo pa yi ma me mon kan be kondia conscience o tinipa ye tibu ha no ye conscience tinibu aye fo na nipa tibu atinibu na me bo tibu ha de eye e woni pa brabom e be hwe no ho asem na ade ba ko a ye kan ho asem o so kwa hwe na tibu ha no du be na se wu a afi na no anu tibu ha na wu tibu ha so wu di afi yasa afi unya enkantie unya atenka bia na ewiase nso di minim se enka 1 ewiase obia atimi bi ma ne ho enti abrabɔ nkanya bɔne ye ne wode ma nyina no obia bi ma ne ho onya bɔne o ye wode ma se obia hyempaboa obia atade imubebre nu akro mobile phone imubebre nu ababi edi etretuo enika ewiase abrabɔ ne nkani pa abrabɔ pagya enya de bia ebeka se bia ye bɔne bi nye bɔne kora se enye bɔne se nipa wa ne mom se nyankopɔn ya de ye tibu ababu aye fo nyankopɔn anem no ena ehu wonya metma hyiram bebre ni bebre no atime nsi adai imubebre no betma toto cars enye car o yesi hona best auto cars amen auto motor de be auto cars osi nye se ofi o ne mo o de be o houses hona palace ha anyam fo mo so anyam fo mo so kura so ebi e wo cars ye wo plus your plus bebre now obi no plus obi wo lands bebre ebi o kapade bebre ebi o hotels ebi schools ebi o hospitals ni ade me nka mamote ase nko o abrabom bebre no apagya wo wiase abrabom ebi investment akase pani projects akase bebre pa emu bia ni ho ye bone ne mo de ebenya ngopon wana se de anyama ye ho no san etimi animonyam hye be na edi si nyangopon san nyangopon de ne ye ma no ena ba na sa na nipa wutibu ha ti mo de ma sa mo tie mi na bia boso ne kura afina so na aban ama mo bank pay na obi anim se bank pay bi aba nipa na ke bank pay no so obi anim se de yesa wo ye ma nyangopon wa anya otibu ha be de bebu awofo eni ye tibu ebu ayefo na ye taade aba mayesi ama me ho me nyangopon de mi ntime nye ya enye ti mo me he no nso eni se nyangopon ehyira obia wo no so na de abrabom na metima pagya ma enya bone se abrabon be ma mo ebesi mo yie na bia mo ye savings investment ya hodo ni projects ya hodo na mo pagya na mo di yie enya mfom so nyangopon anim ni mo de hu ne se de nyangopon ebaye ye no ya nyangopon ni chefa bia wo mo dia hu ti mo ye he no so ebre na ntimi mo waye obu wa da kusika e ba ne nsem no eye butu ho ne ska ba ne nsem pa ona pese ska ba ne nsem butu mo mpanya mo nsa nenya men sene nenya men hira mo amen one pese ska ba ne nsem butu obu wa ska ba ne daily ska wo nya obi so dey weekly obi so dey monthly obi wo so afeno so a ne kokoo na bedwa ne kokoo na ba
ne kokɔ na fisika obehwie kura anya bibi ni obo won so aboso me no so a sika eba ne nsam nyɛ nketewa ne nyinaa mu no de eba yɛ nsam bia sɛ eso sɛ ɛdɔnso obia wone fam di a ɛsɛ wɔyɛ enti obia wodi bi woyɛ bia ma Nyankopɔn a enwimi encomplete mo yɛmfa ne gye anya sa na Bible naka o sɛ de obia woyɛ ma Nyankopɔn obia no obia mfa ani gye ɛna enye sɛ de ɛbɛyɛ a Nyankopɔn nso ebe hyira yɛn amen so ka Nyankopɔn asɛm a yɛwɔ free will yɛwɔ afɔrebɔ yɛ mu mienu on sɛ yɛwɔ free will offering ho free will wankasa wode wo pɛ ebia ma Nyankopɔn obi nhyɛ wo ɛtɔ akoma so wo adwene bɛ sɛ obi nhyɛ ma Nyankopɔn ɛna ɛwɔ de ɛda hɔ wana bɛpɛna sɛ ami yɛsɛ ma Nyankopɔn wa mɛhyɛ Nyankopɔn ni mo nyama anka mepɛ ɛna wana wo hyɛ saa bɔ no sɛ de Ananias no kɔyɛ yɛ no ɛna ɛwɔ de ba wɔn nsɛm so de nhyɛ da wɔ sɛ ba wɔn nsɛm a doing more than tithe to the phone sɛ ne ba wɔn nsɛm a sɛ ne ɛyɛ baako de wana wo tena sɛ no osusu ama Nyankopɔn na no ne at times wo ka Bible no a okay, Bible no first 2 Corinthians 9 chapter 7 yen ka okakra 9:7 2 Corinthians wo said obi asu na koma mu no wo ma enya memene mfe ana wo hyemu efiri se de otenanim emma no na Nyankopɔn ɛdɔ no God loves a cheerful giver amen asɔre fo mo wa say ɛsɛ Nyankopɔn ɔdɔ hwan de wo mu na de ma na de onwinwie de ma na no de ne tibu ɔbɔ ne fo de ma na ne mo so Nyankopɔn dɔ hyia obi agye sɛ ɔde akoma pa ade na wɔyɛ no yɛ sɛ ɔnyɛ ne sɛ ɛyɛ bɛɛde bi na obi ɛhyɛ na ma na yɛ wɔse de obia susuo no wɔse obia onye we de ne sikani na ohia ni o de obia susuo bia no ɔno nso wɔnyɛ eni yɛ obi hɔ kora ade baako a ne ehu kora wasafoma wɔn a bana ankafo na ankafo no sɛ nyame hyira me pa anka no ankafo no wɔn kora na nyame a wɔn yɛ wɔsen kora o ɔne ne widows mind no ɔne ne kakra bɛbɔ nyame adwuma no ɔne ne nesi obi a ɔwɔ bi so ɔne mom na ɛnyɛ ɔno ne widows mind no na ɔno de wɔyusu ehu o what is say ehu pa you are selling your birthright me say wɔn mom de ehu pa kɛseɛ pa ne nkɔfo bi at times no wɔn de widows mind ɛde wɔn ni bi ɔbɛ kunafo ni bi ɛde wɔn de ne de aka onya bi a wɔde bɔ ne bra tinese nka wɔn obi na ɛnyɛ no wɔn bɔ Nyankopɔn ti mu ɔden no ne mo obu ha ni widows mind na kwa ofini hia mu yɛ bi wɔse de obi asusu obi an wɔnyɛ obi ani ho a Onyankopɔn de wɔde bɛma no bi ɔba reject ufiri upem na afi wakoma mu na yɛ ma ho te na ama na yɛ fa wonya de sɛ wafo de wafo betimi ɛ wontimi nyɛ nya metimi ahyira obi ama ya asonde ama sɛ yɛse me nka kora ɛfɔm ɛdwuma bi yɛba bɛyɛ hɔne nyame hyɛ no pa anka obɛtumi ankafoɔ no obɛtumi anka ɔbɛyɛ wo sɛ anka no deɛ nyame hyɛ me paa deɛ anka sɛde nka mɛsi anka sɛ mede sɛ maafoɔ paa anka nanso so no kakra bi widows moment na woyɛ no kyerɛ sɛ sɛ wode sɛ waafoɔ a wobɛyɛ mana ɛnkyɛ mede asɛ ne ba na wieyɛ sɛ ɛmɛ biara ne deɛ sɛ yɛ bibia ma Nyankopɔn a ɔmɛyi mfiri akoma mu mehu sɛ nipa na de ade ne brɛ no obetumi asa ahyira de brɛ no wɔne wɔ no ti bibia nipa wɔ bia wonyan na enya firi baabi ti de ɔde ade ne maa yɛ no wɔne yɛ de bibia brɛ no na ɔno nso aretɛne ɔno nso atumi ahyira yɛ na wɔsa bɔ yɛ ho ban na awie no nso no asa de akɔ heman mu ɛni bibia obi de brɛ Nyankopɔn bia wode brɛ Nyankopɔn a yɛse wode brɛ Nyankopɔn a fa brɛ Nyankopɔn sɛ wɔyɛ deɛ bɛyi never give to God as if he is a beggar. But give to him as your creator. What do you man say? Ubofo. I mean, behind it, be men and upon say a bofo. Name and yes, sir, or self for. To be a dear bring young upon piano. And Gasami de Minibi. Kakara when I'm fine here. What is here? When young upon in Humbesio. Now, Macasa, Shannon soon. One more, we just mind for no. Omye the worst thing we just want to follow we so omye the worst thing to we hase ya Nyankopɔn sɛ ka kra no a wo family bi a betimi aye amen we just mind say ka we just mind obi a hase mote ase edi minyanye anka me sɛ ma afo pa anka me yɛ sɛ yo nanso no the moment ya wo do ni besi obi so sɛ asemes na ɛsɛ wɔyɛ no wo de enhyira no wɔ sɛ
obi kura na ni asi wusuo na wo de wo ye me mo emfa wo to obi ho na mo de wo sa wo ye bia mo yanya enso Nyankopɔn ni mo onyam nanso ka ebeye pa ade a se Nyankopɔn ni pa na sanke afɔre bi na de be Nyankopɔn obi amfa ne ho to obi a ho na ofi na kuma mu pa ya ka Nyankopɔn nya ni mo onyam pa nanso ebi abedu bebe no na ayese di obi ekura nso eno nso ni bie ye nyina ye de pɛ ko ze nyina ba nyina tia konya ba akoso me ntia konya me enu so me tia ba akoso ti me ba akode mo me ansori e me ansori e dia as that can see ma o nya ngopon ene wa shira ye ba asemi ngoso anya nsira o ya abra bo ma ye e da wase o Yesu din yi mu amen.